wodi kasade wodi ene nkabomu ene ano kasa sa open kabomu abe suban a wodi na dine no is far away from unity suban a wodi na dine kra no eme nkabomu bebia because abusuapanin kasa wo nkabomu abre nipa ono mu di ahia na e obusuafo ne wa office mu ma no nua no mo makuma to ma utumi twifa won so ye na opese wo ye eno ne nye meso sada meso mate se busua na sheda se ebi se na otwe di ani mana se na otwe beba no opese onu abusuapanin ne ba na abusua no omonye no nsem pinche bi opese omede tu nanim omede atu nanim na abusua ne gina bi omo so ati no watumi amomaso ate Lumba abusua no ebia na omama wo mu ani ko Fosu ofiri mu na sankenye sapa na so mama pa bi wo Lumba abusua ni mu a ankeni kwanse omuma kwan emasabio opanyini Kofi Wusu etumidi abusua se kan ebia na nkasa na wo no ba be decide dem abusua no wa abra won tie the consent of the family. You don't take the consent of the family in high esteem. Now won fa abusua ne de abusua ne pe emfentu na mo na wo de open no peso sem e na opesa wo ye because bia wunim baby o na agina anase wunim baby ko enti no wonfa nipa bibire bia nya obi a abusua ne ba awsa abusua ne so kire o se ni use be ye panyi eti ya pa ne mo watase ye mpa ya pa mo sabi sabi ohene kro no waye ni ona bia se fata eti ko bo no charge e kire ni wura aye kotoko hene. Ye madudu kunu kom na ye kun wo PSC mi tun kan che Charles obehena bobu ade a hene bu ade wate na papa kokora manyini kakra anano me ba ye ho na efe anano me ba fie mi busa sister bi so wo ya wase busa we mi busa wo ya we se busa we so o munyi na ya oyere nom am say ona say PSC kom be kun o wayi kura so wayi so se wo firi ma ye hu do be ye se ye odobroni o se ye ma akosia o ye hu madudu okunu na no madama ntino sikejwa ko vya romei sikefutre si ni na tino Accra na nam de adom ye no so se hwede ye tre ahye ni ma asante man no etimu ye kese tino so adwuma ni kutu ye yo we de ententem so Parkoso abusua ene Lumba abusua Charles Kwadwo Fosu nyumtuni Lumba na otwe ya yesim ye emisa abusuafo se abusuapanyin no emra emeyina no o nsem bi ho ye fra abusuapanyin so mama kirekirem de ntia on pese abusuafo kra be hu Lumba ba bi oda ene aye hu sensem pi emra meyina no o nsem bi ho aya mamre aya manie sa ewo akamemu PSC dokrem abusuapanyin ye Kofi Wusu je wo home na Kofi Wusu abusuapanyin Kofi Wusu die minim ni futufo ena minim ade potia Kofi Wusu ebe nankanye sa ade a se Asante nipa na abusuapanyin odi amreni amani odi kasade odi ene nkabomu ene ano kasa sa open kabomu abe suban a wodi na dine no is far away from unity suban a wodi na dine kra no eme nkabomu bebia because abusuapanin kasa wo nkabomu abre nipa ono mu di ahia na e obusuafo ne wa office mu ma no nua no mo makuma to ma utumi twifa won so ye na opese wo ye eno ne nye meso sada meso mate se busua na sheda se ebi se na otwe di ani mana se na otwe beba no opese onu abusuapanin ne ba na abusua no omonye no nsem pinche bi opese omede tu nanim omede atu nanim na abusua ne gina bi omo so ati no watumi amomaso ate Lumba abusua no ebia na omama wo mu ani ko Fosu ofiri mu na sankenye sapa na so mama pa bi wo Lumba abusua ni mu a ankeni kwanse omuma kwan emasabio opanyini Kofi Wusu etumidi abusua se kan ebia na nkasa meka ne se na maka ne se ntira meka ne sa efri se abusua no wogina wo se abusua ni ti ni abusua ni pe na wo pe
ni abusua ne kasa yenka na wo hwe aka umfa wo pe sirem di kan kan ye no umfa wo pe enye ne wo pe emfa ma abusua ne dabi enye dictatorship eyi na wo ye ye wo se abusua ne ti wo tie di abusua ne ade na abusua ne say na ye pe ni enko no na wo de onhwe na onye ne tanfa ma abusua Ekisanka me de abusua no ansa ka me ka abusua no kubia abusua ma mpani sia bodi ato omo krom hene Parkoso hene no sabio odaso ho a onfiri mu dodo na yese ne hododo abusua no modi akoto Parkoso ne nimbe subai a sabio abusua panyin ade na adiniye e ko adunie nti abusua na tenase se yi asumasi anaso obente se fi na ekoi ono ne ye de yaji na tumsi abusua panyin the nipa we die uni abusua ne ho anamusidie dwumadie bia se obegina anaso obesi abusua ne namu ade dwuma bi ade ma abusua so yes he does that at his own risk anaso oyesa se okontokore anaso individual bi opeso ndi opeso ye na nyese okasa anaso tinemu ade ma abusua sa pepepe oyi asaf na mobeto nsafre no na nipa no mudi kan to mo nsafre no wama wabegina radio sukura wotete abusua ni mo kire abusua na se so asante mamre mso de yenche obi ase yise bi kan kunyasem ye kan kunyasem dia anu kro kwan ya se bi peduasa e faso kan obi ani de fura wo no obi ani nana doni nana so busi akire no enti se bi en kunyasem na ato ne ye kan kunyasem dia anu kro nya sa ohini bi teso no a onye sebisebio nyamara de bia na so ontomra bia no yakoka ntam gudu kotu no amane ne amamre kwanso de abusua panyin ugire mu de ma abusua onye ne awpe na woye tini pana da so be bia de mu so no onye kado se de abusua na mo pe na obeya mamu dia na se abusua no mu otumi de abusia mu di ka tu na de so mutu na de so mo tonen kra ye fra wa ama ti abusua na hia mu free na ekwe ya na yi wusi ye panyini free na ekwe wonye panyini bi ni ba so mesi obentre ne aboni so panyini asumesi ona abusua no Parkoso anase Nsuta Parkoso ekwa na abusua no ono na woni yanim kan ana ona ya no se abusua panyini mogunsa edema nananom amananom mu se abusua panyini fo bo yi die eno anu ye wie we nyo hene na akase de ne nkwankunya de ma kwakire ne nkunya da abida akontabuo bi wono baba akire abusua na fine abusua ne so japade bi akodi de wa ena wo so de ba moto ne nkra wa fa ma court ho wasa notice court ho send the criminal say abusua de ho ne yi wa free so nya abusua pen do pese okipi no sebi abamu kura no se to abatia na sa ba hofro bi ba o prepare document hand it over note e de kire say ye nkunta no omano se di sibu sika we da ya ji we free bo bi se free we ne peka ho nti omana ho de ni umma nipa no oba ne hunu nti eno no ya pamu se busua panyin no obu afukura no se obu ni abusua ne bu nkunta kuntabu efa busua no sika asem no ntoto ye waja pade nyina asa no be kwa wako odi bia ho bire no ma atonton bi dia mo motu kan so ahwemu ehu kwen le obefa so ebi ni wasa dia eje kwa mo akọ ka abusua ne yampa mo mfre abusua ne na mo ya ma kwa mo medi enim se abusua ne titre ni as a chairman of family abusua panyin di wa just the chairman of you we abusua ne titre ni wo na wo da abusua na no wo gina mo ma abusua titre ni so de tumi pamo ekuokura ni ate ni hu se as a chairmanship position and as a chairperson a position here the amount that's so you don't play your role well as demanded by the association and I say whatever you say be chairman no yeah you free all the chairman for ba e kuo ne ate na we company ni kunu ya busia sep ni edi na wo so na wo no ba be decide dey ma busia no wa bra won tie the consent of the family. You don't take the consent of the family in high esteem. Now won fa busia ne de busia ne pe enfentu na mo na wo dia ope no peso sem e na opesa wo ye because e bia woni baby o na agina ana ase woni baby ko enti no won fa ni baby bere anya obi a wo busia ne ba awsa busia ne so kire o se ni use be ye panyi eti ya pa ne mo atas ye mpa ya pa mo sabi o hene kro no wo ye ni o ma bia se fata
etimi ko bon ho charge e kire ni wura aye kotokohene na kotokohene hwe na se onyina so a otimi pam mpo de waso na mu esan de akire kotokohene otimi pam mane yi nye de krumpo ne bere mpompo otumfo se be ne mahene bi kura na oye bibi na nya yetimi tu na de so na mane yi how much more Abusuapanin say Abusuapanin to me tiri abusua no so na why kan bi David enya mane ni amamre kora disapepe ene temi ya Charles Unya sure se abusua ne Abusuapanin eni ne ye ebe ne autopsy report ho asem the Abusuapanin ti ya ne se mo ne nam abonten se efa ne bi ena mabonten se Lumba autopsy report ne kromo nsanka no se some mo afie mabusa obati yes Lumba busuafo no se sei wa bro mo ko busa Abusuapanin ne bia o magi moye ene na edidi ma mene ya be wi ha sei efimpo de o pese o nyina ahia na obeyi nsem bia no onye sure say in the beginning no enipa bi ne Abusuapanin no ene ne ye krobia nyasafo hapa obetumi aka nsem bi ne wonse bia obia obetumi adada obia na wafa honwadi but nyasafo kromia I see you can fool some people sometimes but you cannot fool all the people all the time. I was opinion na you do. Oka samba ko na chena e asem foforo. Wasi Kwadwo Fosu e wani wi umu se owu a yenkata nani. Oji se ononu wanka se atise mo anase ne okache ne baby o anase okache ne yiri bi so country o sime ono aye ne wi Kwadwo Fosu ti ase no ye ne will o interview mo de ma no so owu yenkata nani. Ene chire ye ko yo se nipa kuro wu wi agi se brebi ansana lawyer for abeka ne will ye tro letter de ko busa high court se Kwadwo Fosu nya will bi obetenda e dia wa high court say I why will necessary asem ni free himfa e bi so o say ma me e friend akosua se wo ye Lumba ne yere oni ne bo bra o Germany no ene tro krata de bre no se awade no ne se nyoma bi but on one side radio station TV station so UTV komran ni yes say on one no Kwadwo Fosu aloyafo with the Abusuapanin consent no mo tro letter come ma me say on yen omun consider say oyere na nse poso mo consider no kura mana ba yi ni bia ne menkia ase nyina ko so eya na Abusuapanin kura Kwadwo Fosu na aloyafo a with the consent of Abusuapanin to operate a comma mamma Kusiawa, nothing akoye anuyi, we see una ma answer to say, we be Katrina away. Into on one amount to be came to the previous records be what he can my name was on no quaffo. Nankawadi and Kanya then said, what's the autopsy? On one so catch it say, Funu, one of your Abusuapanin also go baby or this year that Yebusa no, when to me and Castle were service be transition for work who baby ne wo fa se Kwadwo Fosu do o bobo mrantie bi se mrantie no na de ben na nsafo no kodi o mo na ensen basa eti Abusuapanin kasa de o ya de dan so na sade na dwuma wo so wodidi ma abusua ne se Abusuapanin de adabraka oni se dwuma de ne mfa mo abusua kora na wakoye obi a otatie tensami we a first of it kind and answer a test you abusua mu penche de tesi pa etesi ni mum se ya Asante pa mamu de ya Asante memu pa se ye de mbrani amanie ene didwuma pa na Abusuapanin a wonim de sei na waye se bio amamre ne amre turkan ide minya hu bi me hu bi so pa dia yentia bisa ya bida ya bi Parkoso ne kuru asabio beka se ewo chiro Parkoso ne kuru bi ewo sabio ahafo kasapin ni akase wo we dia wo chire enti Abusuapanin bi kura no wo di se dwumadi wo kuru ketu bi mus enye bisa Parkoso haya kek fumesa echire ya asokore mampungro kesi Parkoso is one of the prominent places
Kumasi and Kofi very nice place. A ben grumpe. I said you was penny. What this year said you munya said you fratamfo. Enti nisa wodi na dwuma na sem abushi. So ni abushi ni di ni ye kwa paso. Okay. Enti no where there me who be sao baby Debbie. Me bisa sa question because Lumba akoye pop plenty o na ye hu baby say. Obokom na abusua bebrebe na so go through the same thing. Owa Asante mem, owa kan mem. Na Lumba na akoye omama, akoye superstar ntina. Yenya bitie ka ho asem say. How about omu de omu ne omama bia wo. Na emom abusuapanyin bi ana nua ba bi ana eba bi atia gina se omma pepepe ye enkoso. Tina me busa sa question. You wo me kai me ma me bia or the phobia or ye omu free America bus on be ye omu di shape ye e watch him baby. Na mama no ne baba say mama ni baby a onyini ye whatna ye boy ne brana o kofori bia on ye nyina yi omu so omu free achem I think so anyina mu wo anase nkura achem nkuru bi so baby. Omu so baby. This year, intini your crew must be quiet one minute. Nay, ye cranny be a was it be no close a crew, baby, or quite for Mumbani crew, no more be ye. Who crew near your way because who crew is you. It was near bay where you are, a bushing to me, sir. A baban would be the same to only bushing a tree and say, court and bush, court manti, as I say, customary laws and usage, dear. I can't remember much for your account. I can't remember a bushing decided. Baby, and your mammy, Wupano, Kawantum, no tea, Busian, Bacao contribution suggestion view or make it. And this year, and Prebrino, and Kofi Wusu, and massage laws to favor them when necessary. And I say when they deem me to favor them or no more you see their massage them. And Brana me uncle say Busiapani at a panaka more on. Now, Oko a Busiabi more to be uncroft from when you account for no. Ebuane clan. Ebi wakura na ye efium omudi agade ntino efium papa ne ma panyini anasa ne papa nia be ma ba panyini okọ anwemu I think say papa wu a ne ma kra na ye ne ma ne take responsibility because owu na japade ne kwa ne ma ho directly busuani ni mu fa kra unless papa na person ma busuani bi. But ye di agade ye di enade no free say tetibia na no musa system no okuze ne papa no ene ma me no say no a omabusu bi o ma gise hwe kontomra na asefo koku ansa asi bebere ni kwae bi mu okra na ye na no mato atwi aka enti say wo no du be ma oba na say oba ne be free say ye ono abusu anja pade a e free abusu ane nsa eno ntini say ma ne di ade enti no akama me you be man so be da busuana no a wo make a decision outright say makasa me kan ka bi da bi utie ye mani beka na nanom kura tena se kasem wi a yes yenko busa aberwa mara aberwa no be ma dero yoba. Why? Because ye jidi mu ne de akamfo ne asantefo ma me jidi se emma na de wo mu ne emma ne di ade etu utie de emma ne ka na wodi bia to so no kura no di bia to so no atia se man agya to musa ansa ena anamontu bi wo a watu ade agina musa abusu nti ba kora na asem koba ho a ese oh ye man no ye ne e kai abusu apanyi na chi antumi koba se ye ka asem wan sa asem aba wo abusu apanyi ni oba bia ni weta wo chi wo nkwa kotonkure na se bi se duduma ese de o kan no so ye no kure enkrofo bebre di bi di sa because ebusuafo ni bebre na ye abefo sem omuni mama mre ni amani ntino ofo bebre na twifa omabusuafo so e wo sebi sa kwan so kofo bebre na ebu okura na obi kwaje abusua na japade anase butona sa ase kodo kokofo ye me nche se emenye sika ebia me nkwa me kwaje ma me asase ni se abusua wa asase bebre na makwaje bi na wado no ni abusua na ye se biniwa monfa me bechefa ma me ba na mo abusua no so no monfa mo chefa ti asase no muchemu na
mo hwe the words of gold and answer japade ami oso no na abusua no mafafa na me chefe wo mu no mo fa ma me ba nso abusua bi tumi trase e bia na nkode me ka jibe osusa oba kuna fo nso ni anu ni sika wode be court ni atwi afa ne so ni aka asam ne basa na abusua na je japade ni nyina sebi mpredua e de free okuna fo ne ma ne nse abusua ne bebre e basa na ye Asante fo ni aka fo ni agidin boni no kasi di ma dia ne so mo de hye ne mra dia to bibia ho so disa wo no de wo pe koye ne wo pe na person twi fa nkrofo so a wosesa amane ne amamre ne du bedi abusu ne no person osesa no na say wo zo ankasa no ugina bia wo hefa fa akwaso du be bi o ya no so emo no mu hwe yi. All right, PSC de besia na dasani asaba onche Beda si bibire minia Charles Kwadwo Fosu Edisa yo channel yi so ene nipa pii na ne di nkita ho nti obi kaka sebne sa anya woda wo akwanya sa wo so baba so na wabetneten kasa no ana sa wabekere wadwe beka abusuen ho subscribe like video no na share ma pii na so enya bintie ana so omenye binhwe medase